Ɛm sɛ MP na ana ama. Nana Yaa Santoa the second. Mira. Ɔba kokodurofo. Ɛte sɛn? Atwɛn. Mo deɛ ne deɛ waka kyerɛ me. Ɛdwe so. Ɛdwe so deɛ sɛ ɔmo amu nim sɛ. Yɛdeɛ yɛwɔ kurom. Waa nana with swag. Yɛwɔ kurom ne yɛsa da kwan ho. Waa te aseɛ. Nti me yɛ mbɛtoo me nananom. Bofrot ɛne paano. Okay. Mebɛtoo Nana Yaa Asantewaa nana a ɔbɛwoo me me nana maa me nana bɛwoo me maame. Bofrot ne paano ara na na ɔto. Ɔno wieeɛ no na me nana nso bɛtoo bofrot ne paano saa. Ɛna me maame nso bɛtoaa so. Nti me maame deɛ na me ne no 83 me mesɔre ntɛm na makye. Makye bi ansa na makɔ sukuu. Nti mɛkye bofrot. Okay. Na ma noa kosua si nkyɛn. Ah, ɛne mako. Ɛne mako. Ɛne mako. Ɛdɛ papa. Ɔsɛ man baako nka ho. Wonim na ai. Ɛna yɛsa akɔ waga a ɛkɔfa ntoos. Okay. Nti ntoos no, me so mede bɛyɛ werɛwerɛ. Ma wo fufuo. Because yɛ hɔ no, nkura a atwa hɔ ahyia nyinaa ɛde nneɛma ba adwusudwom bɛtɔn. Nti odwa kakraa, megye nneɛma ɛwɔ hɔ. Nti me nso mɛyɛ werɛwerɛ nkwan na makye me bofrot na mayɛ ɛyɛ ayi so aka ho aprapra nsa. Hey. Na mede kɔtɔ yi ahyehyɛ mu ne beans, red beans. Na mede aka ho. Ade a mo yɛ yi deɛ. Na makye awia bofrot sɛ ne de. Monyɛ ne yearly event ma yɛ wate. Sɛ wokye bofrot no awia a. Na de wode kosua no ka ho a, mesi wodi baako abɔ nsuo gu so ano ame. Yɛkɔ obi ayie saa kosua ne mako no. Yes, ɛyɛ very nice. Yɛde nsa nyinaa di kosua. Ne yɛka sɛ akyire ne aba fie. Nti yɛbɛfa akonnwa yi so ne yɛada yɛwura sɛ tu ɔpemsoɔ King Solomon. Yɛada no ase sɛdeɛ ne yɛka no nnɛ. Wama yɛhu grass nko ara, aburokyire no bi wɔ Ghana. Ɛnɛ wama aburokyire aba Ghana. Mehuu sɛ dan no si hɔ, me deɛ menim sɛ ɛyɛ hall no a wɔka no nko a. Fɛ yɛwura mu a, ei, mesɛ kitchen no, ɛhɔ so yɛ grass nko. Sɛ mehu wɔ screen no so na neɛ sɛ yɛwura kitchen na na ma mehu. Nti kitchen no ɔsɛ mmaa no, yɛne ɛyɛ ma nti yɛmmra. Ɛhɔ na hu sɛ wo fans no wɔgye no wɔ hɔ. Yɛbɛdidi wɔ ha, yɛbɛba, yɛbɛnoa. Mɛkɔ akɔdi m birthday wɔ hɔ. Ɔfɛ yie. Mahu deɛ ma wokɔfa atuo na ɔde twerɛ aborɔfo no so na wahu wei. Ɔhene nya nkwa daa. Na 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 mpɔhene ɛka sɛ mɛmi yɛ nam sɛ ɛbɛma ɔhene ɛsɛ ɔnya 120 years. Na every year bi ɔma yɛ celebrate. Ɛna na ma mpɔhema sɛ neɛ yɛ ama ahema no yɛfa 1 year nka no ho. Na ɔnya 121 years. That's right. That's right. Yɛda no ase bebree. Yɛbɛfa akonnwa wei so so ne yɛada n'akwan yi adɔm. Tɔ so mmiɛnsa ase ɔba atampa. Mene da biara nkɔgye twɛ mpɔnyi. Kɔm de mmea no ma bawura yɛ ano no waba. Yɛ ano no deɛ yɛ ano no. Na agya ɔde ma mmea no ma me nua yi kakra. Ɛyi kakra. Woka wo yee. Yɛda no ase. Yɛ ano no. Nyame nhyira no. Ne mfie 25 yi. Yɛsrɛ nkwa tenten ahoɔden ne sika ɛwɔ mu ɛne yɛsrɛ ama no. Ɔhene nya nkwa daa. Amen. Nana pia. Pia o.